Abusia for Premo ato yamamu nyina ahama mwakwaba edeba Ahenkan 93.3 FM eso ensama hodo de ekotwi bobrema de ahinta odomankoma eni kurotwi amansa bodu se mere braso yesi nkonwa yede ni nyina ede ebrew na kaseyebo yetena ase ekrochi gunkrata so ana eyekwadwo apau kaseyebo dem ena yesi saa enkonwa no yewie ye de betena maame ekuya frakoma batampa obatampa pa nufutebre ba amansa nyina enu ano ni studios ena yede ensem no de brew ensem ahodo a yede brew se awia bremu premto bre kase ebi ena edidi suyi Ghana mampanyini nanado danko akufu ado ena wo kire se Dr. Mahamadu Bawumia ene Dr. Matthew Puku Prempe wo mo ticket ne de enkunumdie ena de bebre NPP amanyokuo no na emprebre ya kasa so ya si churachurafo pedi so de ma NPP amanyokuo no so ewasembika Obuafo Sonko de ma Frankakuafo de ma NPP amanyukuo no Dr. Gideon Boako no wo kire se onipa bi ahomfam so eninti se yehunu na podia yensusunka Jesus fonso kire se o mahu sankofo bebre pa adwuma ma wie suku pa adwuma kwakira de na kwantempon bi eda ho no mo mfa so ekuo we yeba no enwomasuan nsem a wo mo abini mu papa won a kire won adwen de afa Free Senior High School emra yatintimu a wo mo bo mu tirim so de be call memra se bedwafie no wo ma kire wo madwen afa ho na wie ma yamfa seda Emma Marshall Beauty and Training Center fe sanso so ne ade bi kodi ama odi media network no fridge ne ho prempran de nyina ye koyen anim no ye de wo ebe kɔ ho no akɔhwɛ de egu ho Chirawadwen 0533898915 Facebook ni YouTube nso yedem search Ahenkan 93.3 FM FM ni ya capital letters attract se uduru won mo ahwegum ya bekenkan ediama kenkanfo wote yenkan na wie ayeme afia ampofo wa mene obuwoba ofori amanfo afa yam akwa aba ne yenhye ensem no ase Ahenkan FM atiatom ye che ensem no ase ana enra eyenyina animsem ne asumsem ene esa asemi aka ho asem a watie yenkase yebo fiti mresanti ni a ena yeyi wasutire se NPP mpanimfo oguso a wo mo eboabo mo ho akwa abatfo eso ne senti wo mo party emra no ema ho kwan se opani on e Frankakuafo de ma wo mo no bayi obi a obebo na chi dom tinane wo de anante mu a na ahyase no na eyehuhu se Dr. Matthew Puku Prempe ena omampani a anase opani on etu Franka de ama NPP amanyekuo no oboni din na one no akọ ko anim tinane na ne nanam mframa mu saa eyonoa nyonoa eyonoa enyonoa ene se nansa ne ne ekọ ne nan kura nie eba beto monten so se o ade no ba bi aduru de aduru bunum ampampampa enra ena NPP ti brekesefo ewom wo mu nyina ekọ enhyiamu ho Alisa Hotel ene esa nhyiamu we no ni mpanimfo ekọ no mdo so papa Ghana mampanyini na nadanko akufu ado nso so de nanim onyam ekokotai saa adwumadie no achi na ene sen Dr. Bawumia se ne wo mo party enhyehye ne tie no na ewo so oyi obi a saa dipa no a wo yi no nso de ba kire mpanimfo eti ene emrahye badwafie kura wadi kan akọbọ MPC no ewo ho no amane se wo mo ankasa wo nua Dr. Matthew Puku Prempe wo pese wo ma ne bebo ni chidom afia batfo emu wa amana nso ha osan etwa so call National Executive Committee no eho ekoka kire wo mo nso so ofiri ho no mo ne se enra ena mpanimfo de nhihye egu apono so se saa de tie de atwato kra won fa na ni nkirem ewo National Council na eho nso wo mo party ne hyehyeye no ye petu ahene ne asi ahenefo wo mo eka bi wo mu a se uyi so wo mu nyina kwa akọboaboa no akoto aba no firi ho a wei eye National Council no eno ne eku a wo mo so etu agina etimi egina pa eni Dr. Bawumia ene wo mo kokodi achiamu na ene okoka kire won se edin no a wo mo nso etetetete no sabi empanin se opani due mante ebetumi aba so wo mo nso atetete bidie nanso ono ankasa oyi ade no anima mamu ada ho se ampa Dr. Matthew Puku Prempe wono ena opese wode no ekọ na okokọ boa no empanimfo nso tena ase etase ne besepa ne konu haban mu na eno achi ena omu nyina si agina o ma no kọ benkrom se Dr. Bawumia se Dr. Napo ena opese wode no ekọ okon no a o wo mo de o mo nhye da ni hwe ka saa tena ne omu nyina
enso so de o machita ye de ama Dr. Bawumia se wonko o mashira wo mo kose enkofa nkunimdi mra dwumadie no ekọ awieye no ena Ghana mampanyini na Nana Dankwa Akufo-Addo ensemtrofo bo pini no ne ebisa ne se opani ne yeka ko edi na je se wo bre na yesu no wo gidie se sa ticket we no ebeboa ma ene pepe wo mo atumi akwa koton wo mo nsem ama Ghana fo anyamumu gidie se ne ebe ya nkunimdi a mo hwe animu se mo bebreki 8 mpo ewo mu no atumi abam Ghana mampanyini na Nana Dankwa Akufo-Addo nso ede ton semtrofo anim kyerɛkyerɛmu se sa ticket we Bawumia na po ticket ne de edemu soronko kra na eno nam so a wo gidie mapa se ebetumi di nkonimdie ede abre NPP amyoku na Nana Dankwa Akufo-Addo omampani. The National Council has just endorsed the nomination of Matthew Poku Prempeh to be the running mate to Dr. Mahmoud Bawumia. The MPP has an excellent ticket and we're going to win with this ticket in 2024, 7th of December. They make a very good pair and they're going to win. Abusiani atwagu yei eye Ghana mampanyini Nana Dankwa Akufo-Addo ene yete ni nka no na Nana Dankwa Akufo-Addo aka ne nsem awie ne na pani ono so twrotwro de man MPP amanyokuo no ura Justin Kodua Frimpong ono so pekin krai kai sampa se ne pani Nana aka no mampani aka no sa na tenen na no ada wonom ekohia aye oja empanifu wa party ni mo National Council kohia aye no eye no kuratro do no se ba akokora mowa National Council mpanifu no obiebie no mo ba pukuhu se mempere wo munyina da agitu mu se na podie oye ni papa na Owura Justin Kodua echiremu a eye MPP amanyoko no mama mra no no monam so a echira se nipa wono ena etu franka ede ama amanyoko no no ana kumam ton ewo so woyi nipa obetimi ne no abo entwa obetimi ne no akwa manimu akono akogina eye 2024 abato ne abato bia nti flag bearer na kumam oyi ni mate enu nti wo papa Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yi ni running mate ape ene onkofo ahodro akeka nsam ne ade ne so party ni mu de wo munyina ani age ya ye kasei National Council for no so kwatena ase no enioma didedede mu obia no mo ka se wompene ene ya adwobrɛ content sam show asumdue kwanso. The National Council of the New Patriotic Party, which is the second highest decision-making body of the party, met today, July 4, 2024, to consider nomination of Honorable Dr. Matthew Poku Prempeh by His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, the party's presidential candidate, as his running mate for the 2024 general election, which forms part of the constitutionally mandated processes for selecting the party's running mate as per Article 13(3) of the New Patriotic Party Constitution. For the avoidance of doubt, Article 13(3)(1) reads as follows: the party's presidential candidate shall, in consultation with the National Council, nominate the vice presidential candidate. I'm happy to report that after the necessary consideration, the National Council of the party unanimously endorsed the presidential candidate's nomination of Honorable Dr. Matthew Poku Prempeh, Member of Parliament for Menchia South and Energy Minister, as the vice presidential candidate of the New Patriotic Party. Ahenkan Akan. Ania utie ye wano ena ya churchrofu penny the New Patriotic Party and PP amanyoko no Owura Justin Frimpong Kodua. Dr. Bawumia and Dr. Eye Napo wo mo ho ensemsem se ye begina tum se anyini ntumu a churchrofu kire se afedie National Council wo mu nyina adwen akọ bankuru ma o magina tumu no se ye wie ni sa nkrofo kire mo adwene pa na enu achi na ene nkrofo kire na pokro makoyi no no opani wo ya homaso kakra ne hwini mu bon no wo mpa nipa wo do ho ka na osere ni na otwetwetwetwe ho free nipa ho na enam so bema wanhwe yi na NPP wo mo akodi nkuguo eno eba beto monten so na eneyi boafo sonko edema Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Owura Dr. Gideon Boako wono so nanu atomo o kire se abusuafo se munya ne nsa enkrofo nsem na mo ka ne sa na ya munya botre na onipa bie ni ho no mo ane ho free sa
onipa bie no hono no betumi akasa ne ho ye totroto won de oni bone nti wo san ne hwene so Dr. Napoye ne ye nyina ye kase sebio oya homa so kakra ompe nipa ne hwene mu bon no odo ho kan no se me de twekọ mfa ha ensen ha ene sa nsem no eyo no de ne yehunu na ye nso ye de a yehu ye samfum so ba ko mienu ebia Dr. Napo adwuma wo ye de am oman Ghana na mpanimfo kire se de all park de akọ eye asante kotoko ye ni na bro na ye den ya ensuo no betietie bi mu akosa de papa no den ya obetietie ankrofo nan so na no nkire se wonye ni papa pa wo se yekobo na sendua mu Dr. Matthew Poku Prempe ene ya boni din se omra meye Frank Krafo be de akire on de wogidie mapa so opaninu ankasa betena ase efiri na akoyi na eniema bi esu ni ban bi anamonto bi ono ankasa otu a osusu se etokoso a ebe ha no on de wogidie so obetwe ne ho de efiri ni nyina mu na enam so amankonimdi a NPP for hwe animu no atumi aba Dr. Gideon Boakon. How he went around the free exercise implementation without heavy hitches, and even when there were challenges, how he surmounted those ones. I mean, he's human. He in his interactions with people and engagements with people, you don't expect that every aspect of his behavior and character will be accepted by everybody. All of us are like that. Even Jesus Christ did not have it smooth. Moses suffered the same in leading the Israelites. So we are human. He's also human. I mean, we are politicians. We speak, we engage people. Sometimes a smile may not reflect a smile to somebody. Sometimes an honest opinion and comment about something may be seen as insolence to another person. And you think that the Ghanaian is ready to accommodate these flaws that you is capable? Something. I think even in the minds and the thinking of the Energy Minister, Dr. Matthew Poku Prempe, if after making that comment, he saw the reactions and felt that, oh, I didn't mean it this way, but this is how people are reacting. Let me stay back. Let me stay back from making... Abusia eni etwagu ye eye Dr. Gideon Boakon boafo sonkon edema Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ena yete ne nka no na odi be chensi duru baabi no ase ni bi twewura mu ekan adwuma no ho afia beto aso Mamento aso na Ghana Education Service GS fonso wonum ede ensem bi ababetu dwa womu kire se enipa beye empem dumienu ahanso ne aduonu 12,720 ya wonum awie suku pon omakwa kwaje ntete se ja ombeba be akyerɛkyerɛfo colleges of education hudro mu ya omakwa akoye degree programs bia awie atwerom bibia awie passe online session exams nada no enipa dodo we nyina da onom ewa ho akwanya se wo mubowura mu na omhwehwe adwuma na enomo na Ghana Education Service GS4 edi abetu dwa ya wo mu echire mu ebo amane se emprempre no wo mu nsa kan applications wo mu a eja wonum ewo sakrata bia chese wo makosuku na wie license exam so wo mu atwitwa ni nyina wa no omanya applications mako empem aduonu 20,000 ya wo mu nsa kan kire sampa wonum eye akyerɛkyerɛfo a bakwa akwaje ntete mapa ewo colleges of education awudro mu oman taseman Ghana mu enam so ema enrada ensamtwofo nhia mu bi ekoso ewo nkrampopuni mantam a Director General ya wono eneda Ghana Education Service ano owura Ahenkan Akan editu dwa ya no wo kyerem se wo mu nsa kanafei applications na aba na wie no wo mu nsa nso emfa abafo kwantempon kwan hudro bi so na wo mu nya self placement no to kyerɛkyerɛ ni na wo ususu waje ho adie se wo kura license exams wakosuku akwaje ntete ya wa wudi mu se kwakwakyerɛ de nya madam bania style ni bio teacher kwadwo timi kyerɛ 1+1 1+2 kyɛ ne ne ba bi ne ba nim ni nyina no waje license de a ene na fa self placement yes system no so na won so kyerɛ se bia aha ana mepe e bia mo fa me nkɔ burugugu yoyo ana mo fa me nkɔ beka pa BDA basic school mo fa me nkɔ Achema Boabo Presby school
primary JHS momfa menko Salvation Army abo momfa menko ento ase sabre no wamo Ghana Education Service for ebia o mapum de ato se o kyerɛkyerɛ ni bi opɛ adwuma ewo kyerɛkyerɛ adwuma kuo ni mo no de hia ne se obekɔ self placement wo mo system no so na wa ankasa watimi akyerɛ sa ha na mepɛ wose we no ɛbɛboa ɛma wa ankasa ukra mu o na wo kyerɛ sa ha na mpɛnti ukɔpɛ na kyerɛ sa obekɔ de bi ato om kasa sɛ bia yɛ nkrani a na wa pesuku bia wa nkran wo se mepa ha sei wo ya da gomba ni a na wa pesuku obuo no opɛ se wo no ankasa ɛtra ne mpata mu ba bi a wo ne wo mu ya da kɔ ba bi ono ankasa no hwɛ a ne ho bɛhe ha no saa kwanya ne nyina da ho no mo ayɛ self placement no mo betumi afa so na mo afa saa kwanya sa ne nyina so na gya mo place mo ho na watoa ne nsam so bio ya no wo kyerɛ mu sɛ platform no obekyerɛkyerɛ mu na tie. The self-posting recruitment model has the benefit of getting the newly trained teachers to be posted to regions where language will not be a barrier. Thus, they can speak the local language wherever they choose to teach. And we know that would create a very effective teaching and learning environment. In addition, ladies and gentlemen, the teachers get to also select schools that are close to families and subsequently enjoy the economic support. The steps that they need to follow to be able to access the platform and also to select the school of their choice. It's that when they visit the GS Promotions platform, the same platform they use in the application. Any out here, ye wano and a penny pie wada Ghana Education Service and Ora Eric in cancer. Absia for ma yenko biom kakramra na fe yemfa nsem no bi ntoa so mawo na sanhye ne nsoma ye se eye awia bremu premto brekase yebo ene sa pesmakafo da so a ati nkonwabunu so edi ho chiame ede mawo na empanin se nia yeso na batiri hunu krom no se uhunu wi a usi fom a enwo so okeka ne ho nsem basa enti ODI Electronics ye no hye Odi Media Network no ase no yede yebekɔ so aka sɛne na nanado eka yebekɔ so asra no yebekɔ so aka sanse azepa wo fi a oye ya so ahwe ne ehunu ene yedi hu adanse yede ama wo sɛ ope TV, air conditioner, fridge, deep freezer, washing machine, rice cooker, microwave ene man de ese yakeke bibre de makeke nyina ope mu bia ode ne so obekɔ Ahenkan eye yen electronics shop no ukɔ hɔ no mo a ka kyerɛm sɛ mepe TV na ɔmomɔ ne bo nkyerɛw ɔmobɔ ne bo kyerɛw na sɛ wukura sika nyina wɔ ho animu hɔ no ade a ɛne epeking kran wutua wia no akɔgye wa home sɛ usika no nsonso a utie bo no a ebia ɛyɛ taku ɔsɛ okay taku no ɛne obɛma yɛn sempoa akyire na ade sempoa bɛka ho na taku no awie mu di enti saa nhyehyɛ we ne yɛde aba wo aburokyire nyina saa no ɔmyɛ no wonim ena no ane ete Massachusetts say esa adwuma na yedi ano obedi benya dwapade wani beba won so wanya mprempra de edem de wutwie ne eka ho sa style ne yakofa de aba odan ne mpotem ha no mo aye ni di kan eni nti obetumi aba ho nya wo pe bia ye be ne sa ede ama wo MTTD enkwantanum ho ena obehunu Odi Media Network ye ne electronics no ne offer ne say ODI Electronics no obehunu no ho na oni empanimfo abonkomo nya wo pe bia wo de bema wo odi ewo mu e wo so ye ne se obedi nokre de ama ho di nokre fama ho na di nokre fama nyankopon na obenya adwapade yemfrɛ prince ye one ne dom e wo 0539 500 514 0539 500 514 ofre sa number we ya prince beje wo so na omo ama TV ana fridge dia wo pe bia omo de be ma wo Marshall Beauty and Training Center so be ma ho aye for ba kwai
na wonsiesie ho mfa ma wo bɛyɛ wedding engagement birthday shoot bi na pɛ makeup obɛyɛ de ama pedicure ne manicure so obɛyɛ ama obɛbɔ oti cornrow rasta knotless box braid ni nyina obɛyɛ de ama wo pɛ so usua so akwae na woncho na kira kwan ɛwɔ Achemodan community nursing training school kwan ne so bibia ni afrɛ madam Masha 0208 309 581 0208 309 581 and 0244171667 0244171667 Ahenkan FM your Facebook your YouTube ya search ya Ahenkan 93.3 FM YouTube na wa subscribe ama ye na dwumadi ahodo bi ebedi e wo fie ha bi abonka ye wo betime tie ye e wo modern Ghana so zenofm.com mytunein.com ensem ye de ba ye nyina danso ye kruche bi agu ye website ne so ahenkanfmonline.net ya na wa hyene so wa de ton de hu dawuro nyina pese obo no bra na ye mbo emfama e wa chema boabo ha na behu ye ha na ebutuo bibia nso ni nantimi mba de frɛ 0244 878763 0244 abusia yɛbɛkɔ yɛn anim ɛwɔ kaseyɛbɔ no emu de nsɛm no bi aka ho ama mo ɛna no ɛna ɛbɛtɔ odwa sɛ Ghana ban wayɛ n'adwene sɛ wɔ tintim mmara bi na ɔde akɔ ɔman yi mmara hyɛ bedwafie a saa mmara no ɛfa free senior high school no ɛho ɛkwan a wɔbɛfa so a saa free senior high school policy no aban bi a ɛma sɛ wɔno waba ɔnɛte so ɔwɔtumi no ɛne nti wɔatwam sɛdeɛ ɛbere bi atwam we ba wo se me dem ko 4 years SHS no we nso ba wo se da bi 4 no moa yenko 3 nti se enam se na mre bie ni ho no mo ebo ho banti obi aba ne opɛ no ye eno na ban an adwene se won pese free senior high school policy we no ebekɔ saa ɔhaw no emu ɛne nti ɛne wo mo ahyɛ asoɛ yɛ hwɛ ngomasua nsɛm so wo mo nhyɛ aseɛ free sabri ya entintim enkrata eba be ye mra no mo fa nko me mra hyebedwa fie na mra hyebedwafo no ntena so nhwem na wo mo nkyerɛkyerɛ mo adwene emfa ho na wo mo mfa emra ebeboa na free senior high school no agina ne nan so tie ne free bra wo mo ka saa asɛmi ɔsoafo hwɛ ngomasua ensɛm so onimonyamfo yawo ɔsɛi adutwum ɔnaaye tene eba bi wo bɛkɔ bia ɔka ho nsɛm kyerɛkyerɛ mu de kyerɛ ɔmanfo no a na bill no ɛna ahenkan kaseɛ yatwe yɛ kontenten a ɛkɔ akɔhwɛ de wom na afei yahya ase di ho enkomo na yɛtwe yɛ kon wɔ ɛkɔhwɛ de wɔ bill no mu no bill no ɛyɛ mmra no ɔmo tintim de akɔ no ne fa baabi ɔmo ayɛ sɛ ɛyɛ BECE ɛnsɔhwɛ na yɛ ma ne twerɛ ansa na ɔmo de akɔ secondary school no saa BECE nsɔhwɛ no twerɛ no wɔmo ɛba be yi afiri hɔ kamera no omgusu esusu ho ho omo be ye firi ho na emom se o be call secondary school no a de omo be ne se o twero BC no kra no a eno no nkyere se bia onipa no obetumi akọ secondary school na so ntumi nkọ secondary school twero de obetwero but enye no na ebe kyere se obekọ ana wo nkọ na twero a obetwero no omo be gina no so se ne ebe ye ebe ma omo kwan na omo di ayi school a opese ukọ ufiri JHS no a ukọ no eno no mu begina so de obroni kire se eno no beye selection uyi no nso so de si nkyɛn a wo san eba be pagya secondary school nim se yakɔ ni mfie nan ai wo mo ba be yi saa JHS nhyehyɛye no e de afiri hɔ na wo mo de aka secondary school ne ho ɛne nti JHS no wo mo de bɛbɔ secondary school nimu a na kyerɛ sɛ wo bɛkɔ no mfie mako ensia eno na mpanifo gusu omudidi ho nkoma na saa enkomo yi na guidance and counseling director edima Educate Africa Institute wo mo nso so ye ba ne ngomasua ani mu adwenkyera wo mo abinseja owura Anthony Kobina enso so de nanu atum bi ne ho kyerɛ sɛ wei ɛkasan brofo na opani no ekeka adwuma ɛwɔ so wo mo hwɛ no wo mo yɛ no wo mo nyɛ nka wei a mo ba bɛyɛ ne sei na nka wo mo a wo mo mata eni awofo eni akuaku a yeba ne ngumasua wo mo abin wom ne ye kosua pon ahodo mu kɔgye nimdeɛ ɛkɔgye adwenkyerɛ na wedi obi na ɔte baabi na ɔkekeke saa nsɛm wei ɛno na ɔkyerɛ sɛ dabi sɛ wo hwɛ ye ngumasua no ankasa ne sɛ de esitie enei no a ye nyina ye kwa kosua de agu ye tirim na yakɔtwerɛ
me sua gu me tirim adi ni baba no na me kokotwero wi a asa marks pe na me de pe ye mark ma me wi a na che se usia abofra nkra na bisa ne se de usua ya wotwero twa asa no ye de an a ontumi nka certificate keke en ye nyina ye kope your mind no ehiano enye bela ye de ko parliament anu nti no eye ke si ho abeku training konya ye nyina ibegina na ye di ehun komo wa in 2019 na council for curriculum and assessment ye jitu mu yes ye best sa ehuma suani mu kakra na ya ba new way of learning and a modernized way of learning kanena ye di ni na kwa ko gina se sabio two popa na no na educate Africa Institute ye church obi e ko du mpanimfo anim na mpanimfo so etie yansem ni bia so pam ne do ba bi no ne omo ye ne se omo be dia tum se e wose ye sesa ye nhoma suani na efe tumi meet the world standard e bi ne se akwalanda ba be global citizen obeba be ye obi a oye computer ho tabene anase tina bi no ye di ne ko na world class anase world age bi anaden ai na ne chesa bofra bia anima de ne se ono atumi de na dwen nim die en na hunim e de ye bibi en na chesa kwala na anima de ye ba gana ha no ma e hu ne se I'm a flappy area school. Now, service, I would get certificate in the sema. Untimi nye bibia mano. And until the new curriculum and after the new content, na near person introducing I had the comprehensive education. Near I was here to me a day and say, Abofrana and Kasaka school, no, I was killer, or between a day a man who are between the IB. Penny Kobina assign etwa so chere se. E wo musam penny se asemo ma wache ayama no die nua. Nanso so ye keka mafunu yi ya dampan ya na ye keka de ama ye den a ofiri ho no mo a wode bebo mo so eni nti no mo firi sa bre yi atu won hofo omo de omo kire omo adwene kakra de ama aban ni titiriu aso ye hwe Ghana ngomasua so se bill no akwa no mo so mo de be ko mo imra hye bedwa fie a wo mo ma wo ma dwen nko se nkwada ni kosua de no apase ni aboye nsama ma mo hyira ne nko a ensa no dwuma afei enwuma a wo mo de wo mo adwen ebe keka si ani aboa na atumi ama omumu ayeduru e de ama daache na se daache Ghana ye bo omampanyini ana abediachire bidin a ye nyina ya gye atum se ampa enhomasua ye de ma no e na ama na duru ba bi a waduru no ye nwanwa kakra ene se ke osem panimfo esin konya yi na nkomo mi eguse school we ya ne bia science school ana se bia we no doctors for no ebetumi anya mu chance yi recognize one na nki ehwese aban ne beba out no mo akase ya build workshops bia and mo fra ne betumi akwa practice on se na se wa ha ne papa beka se o check tablet ama mo frei onim se ya de papa so se akwala bi ekos yen school yi mu na ma ne tablet na akwa se the same poor person no na essence abasubi and mo frana eco school na new curriculum next say and classroom be o say light wo ho o say kwala nya enemo no ankasa betumi ga ne talent na di no eno na ankasa be minim se o man no o se ani ku hu na say ya de be sha be mu na ya ko parliament na be law enya no na hia ebi kwala no le da ache na ehia abusia opania yekotie nene ono na oye guidance and counseling director edema Educate Africa Institute ora Anthony Kobina yamfa manfo adwen chembre Facebook ene gina ya misko spelele kaswa de odi abasa ha wato aso na podi o ye perfect combination pa Dr. Baumyane napo Crespo fufu nso say na po no magina tumon oye pabne pa amankofo bi ti edwom ga NDC fo mo je omo enje ko mensa pilatun to say Baumia ene napo all the way say ohwe comment ni mu a teacher kwadwo tepa nyina susu nso say combination no kire sampa o man yi woda chepa Baumia ne napo emu ye yamfansi na yenso na yenkwen yo na chese ye di si sa wo kwa ba na da bi me baby pacho me ha weni bi sa de radi yakopon ayi obi be say o be ka no kore okay enti na ye di aseda de be ma boafo a wo ka ho me ye de kasebo ye de bre wo Ahenkan newsroom ho kwadwa pawu kasebo dem omo wo nyina boaye dominim de omo akurochi egu nkrata so omo nso twetwane no ebe boye ni nyina ye de omo ase
wɔn nso edi akyi ne yɛbɛ fie ha no mo ɛyɛ ɔbaa pa ɔhema Esther saa nso so ɛna ɔkyeame daako Samuel medium kyerɛ no mefrɛ no ɔkyeame Sami ɔno nso ka ho baabi Billy Man technician enso eboaye ema yensem we kan wo dentuo mu nyina kwa abonten apesemakafo awie yi a yenso beje bre na yebekenkan kase bone de ma mo eyeme mosomfo obowoba ofori amanfo me ne oba pa ade na sini mu afia ampofo wa kase bonasi yesi achia mo pi ya mamumo ne tie